Mmienu deɛ, barima a waware Me kunu nka aware a nokorɛ. ɔrekɔtɔ so Wei mmienu nyina nti deɛ, a mesɛ menwale no bio ɔmpɛ. ɛfiri sɛ nipa a ɔnka nokorɛ bɛka Enti nokorɛ ma o asomdwoeɛ aba na ɔnka na ɔgyae. ɔpɛ sɛ ɔka na ne deɛ yɛ dɛ no ɛyɛ sɛ me nso mennim kasa a yɛbɛka ma no ayɛ dɛdɛɛdɛ mennim ka Oh, aha nti ka nokorɛ ɛwɔ mu ka nokorɛ ɛwɔ mu TV so na ɛte no o mesɛ ɛnnɛ yɛ ma ɛnnɛ deɛ mesrɛ me sɛ metie wo program mente bi da sɛ obi abɔ dua na sɛ ɛnnɛ deɛ yɛde duabɔ bɛgyina ɛfiri sɛ ɔno ɔnsuro Bible no. Bible no otiatia so, ɔdwonsɔ so, ɔmfa nyɛ hwee. Onim sɛ Nyankopɔn abufuhyew no ɛmma sisi a. Nti yɛmfa duabɔ mfa ngyina mu na yɛnhu nɔkorɛ biribi ebepie aba. Na agya deɛ ɔte hɔ a ɔkeka na wohuri m'akoma. W'ano w'ano ɔdɛ mba. W'ano ɔdɛ mempɛ saa nneɛma nneɛma no. Ka nɔkorɛ na yɛn nyinaa yɛn ho ntɔ yɛ. Ka nɔkorɛ. Nɔkorɛ no na me deɛ mepɛ nɔkorɛ na mepɛ wo deɛ yi fa nɔkorɛ no bra. Ɔkasa wote sɛ mebɔ wa koraa wɔ ha. Na sɛ wonim deɛ wosi ka ho nsɛm nti na ma ɛyɛ me ya no, ka nokorɛ ɛwɔ mu, efisɛ woreyɛ agu me so. Ma, momma yɛmmɔ dua, na ɛnyɛ saa deɛ, mɛgya ɔka yi, ɔteete m'abrabɔ, mempɛ animguaseɛ o, mempɛ animguaseɛ, nti wogye di paa sɛ bɛn na ɛde me ɛde me kɔɔ wo fie ma mede nsa kɔmaa wo, ɛmma wonka nokorɛ, wobɛwu wuo bɔne paa wo. Wobɛwu wuo bɔne. To bo ase na sɛ wɔka a na ɛnkyerɛ sɛ obiara gye ato mu sɛ yɛ nokorɛ. Mate ma. Enti nea ɛyɛ din ntie no. Enti to bo ase mmobɔ dua wɔ ha.